Mayewa, Moaba Kansia Imu, Ane, SSM Moya de Mampopo, Moasie Moho. Yo, ye referee Asenie. Na me furia say, Mau, Wesa Cola no? Messi Odana Tifi no? Here na AFPA. Mebo won feano? Wow! Hey! Dena wore yi? Masiesie meho, me furia se Odana Tifi nonso. Nanso mede dade nton konsona beye. Oh ane, eyepe. Na momfe ano anamuno, me senti kwankora. Ehureka wo? Eyepa? Ani breso? Yo, huemem fensre ncheche mu fefeyi. Den? Menya tum. Ane? Ne ate biara. Dena meka ho? Yo! Mefa me anim siesie kola heren no? Me ping danyi afasuo beye fepa. Eya nige pa. Achoo! Eya wawa pa. Wow! Afei medem popa ho fefe kete wabibeka ho. Purple akonwa ne pink akoma pong. Medem fonini bireka ho. Wow! What? Na medem pam fonini asiesie ho. We. Eyefe pa wa purple afasuo no so. Na. We sano. Mensano nema beye pewo ha. Maui. Sofa anansen tangwoso. Pong atikwankora waso. Nimpa ho pong ketewa. Mede niema bibeto atifi na mede mpopa ho fefe betoso. Tum enode. Wesa kanea no. Oh! Chewing gum? Yes! Metere Wednesday mfonini wa afasuo no so. Afenso. Obepesa odanyi. Anepa. All right. Eyi yefepa. Okay. Ew! Mesane akome fie. Yes! Wesa afiria wotoniai. Keke dede wo mu. Nesisire fefe bi. Wongu miensa. Mene semewo aduene foforo. Yo! Ma yenhwe? Wesa nyankontong fefeyi? Ebeye fepa wosa afasuo yiso? Enidi? Wope aduane dedebi? Enonie? Medereto meremu? Thank you. Mene sebeye wodepa? Eyede entesa? Yo, mayewa. Odana edikano asiesie ho. Eyi ye pepa. Wow! Mayenkonea edihono so. Mede tumtum nema besiesie jade nonso. Owane, wesa adakano. Atikwankra waso enode. Na adaka wode funu tomu ankasan so jina ho. Meredi agoro. Nema tobea waho. Pon nkongwa. Ne didide neman so. Wow! Eye fepa. Tete don wa afasuo no so. Nema kakrabi kahwa na asiesie ho. Oh! Apan? Apan wo ho mayen? Braha?
Wednesday, wanya adamfo. Wesenea woho yefe. Na menom coke kakra. Eyepa. Dena semponi. Sayade imfata bio. Na eyenso Ane eyepa. Metwere biribi wo pink adaka no so. Mayenshwe? Eyefa. Mede nema kakra beka ho. Wow. Meye mfonini torefoni mdefo. Eyinyefe. Medere tomu. Wow. Mepeyi dedao. Medepone akonware toho. Wow. Mayenwere mfikra meketo wano. Woye obatan pa. Mewere afire kora. Yehia pink kasafidie. Okay, here we go. Nete senepe. Sanwomi. Woohoo! Mayowa mogade no yepe. Eye dede pa. Namonso mopenosen Mayowa. Yo, yereko anim. Dabi ananse. Twin. Enye dede ase. Tina. Enya seresem. What's the matter with you? Oh my. Yo. Mayenwe. Anansentan. Ntoma fefe afei. Namede mpopaho beto sontem. Enye kora. Na wonso Namentoma no beye kola nema. Eye fepa. We. Mfensere bako nie. Foforonso nie. Nempopaho yeren so. Dano nyina beye sa nema yi. Eye fepa. Dena wore ye woha. Twin kakra. Enonie. Eya sere sempa. Me anin tongwi. Was dead? Ese yede sane bantempa. Afeide. Eyepa. Me quiere wafei. Okay. Yo, se yere kafa swasema. Woda eto somyensa no muno. Nyankontombe ya faso no so. Yere na eyefepa. Ahona mo bese mon kataso. Mon pa fefe no. Kwesa koma sumiyei. Nice. Anim sie beyanzo. Enode. Wow, nema fefe pi. Ebeye wodepa. Bomensa adamfo. Yo, Tina. Me fia sie ho. Haha. Mena meyentem. Denna meye. Tum pa osram fonini woso. Eye anwa wapa. Medenne makakra beka ho. Sanka na fefeno. Sankunso enode wompa hope. Denna wardwene ho Wednesday. Okay, here we go. Ane wo betumi abo afeide. We Britney. Sa na SSA eye. Okay. Oh my. Mayengwe. Pieno asiesie ho ama Wednesday. Na
ama enid nso. Biribiara yɛ pa. Mayo wano ne wompo pa hore diagoro pa. Brittany, biribi mfata. Tina, moni anigiemu. Hey. Oh, mayo wano anya adwene foforobi. Eye, mobetumi aboma diagoro. Semo adenne mumpopa hogwa hodompoa. Na mobetumi ake nema dede nunso. Yummy. Moanya anigie berepa. Na yebehie biowa akansia di honomu. Abeyentempa. Yo,